Enti ni tufo Nana Dormaahene sa nsɛm no we ye ya Asanteni na ye mpa Asantefoɔ ye nyese no Nana twam esan sɛ wo kura na wote hɔ no sɛ ye ka abɔkɔsɛm a onye buruni na ye ka bula ekebo eni tachiwan Adeshimama mema mwatrase de ba Hamburg Ahenfie. Ena day eye ebenada. Na wopie twa mu no. Ensem bi esi wo brekum. Efa brekum manhene. Ni wu a owuye eni ni sie no ho. Na ni akoba yi. Ana menso mekire bibi afa ho. Otumfo se dua bebi okotokohene. Wona woti sikadwa so na na sinkrawie ni brawie nwuma so. Asante madu pon esremu se gyata. O se tu nyankase. O se tu a ofuru onyina sayase. Nada wade hye yemwate o. Wanma wonwa so masene ema mede dwumadie ebremu eye Malata market. Malata market ye dwumako bi a omwo Hamburg. Omoton ebibremu nuane bibi ti se banchi bayire menkeni koko ahwedie num nyina wo benye bi wo ho ko bi anwa enwa gaye endi chese emire nyina wo benye bi na de ye me wanwa kra nsa me ko ho a me koko hunu dumu enso wo ho afei wo moton tema omoton entade ene ade nyina so hwe batakari a ehemi a eye Malata market adaroma ena ono eto masese me famra na me mwahu dawuro ema obi biara entibi so hwe Malata market ekira kwaya ofa train ya a free urban of Hamburg airport another free airport bana no wasi wo Fredericksburg usi ya wani tintinso na abosankese na esi wono bosi atwere hye nimu Malata market ko na so ekode odie na wonso uyibia nana no sade na meka se nia esi obrekum no ne kwanso a na wo se eban esan se de dam wan fan to a efiri to nana no a mo wo brekum Ahenfie omuka omutiribo mu no na omu se brekum eye kotokohene dia eniti dia ne dia no eda ya wada na obeba eniti amayina omuwo bunumem ahafumem sampo wa Asante so wa chimbebi a wo bia no mo nyina amomra eda wukuada nanso eturu ho no Nana Dormaahene osi ade ayo agima bedu a otoso mienu one de wanko no ye na dwene se eda ya wada otumfo beko brekum no saada no eno no so beko eniti ema brekum kanifo hunu se anhwe ya na odwene bi ekosi eniti omokwaje tabo efri asenibia ye court embeto so se ma oma sanso ena Nana Dormaahene no wasem o kire se opania ohwe ahenie so a friends and minister for chieftaincy affairs and so frɛ no ena judge for and so frɛ no ka kire se oma na ne wo mu a ha dwene se Nana Dormaahene etena doma a kire se enka sampa hene we firi benkum we di nipa hensia we di ahanson ena ebia omo be free kura ye friends a abisim ene kira we fa ha no we ya fa ha na kire se trimu popi wo ho a enka Nana Dormaahene wa bose ode besai ayie no nanso ade a onyankopon ahyehye no wo ye den untimi se no Nana Dormaahene tra na hinti o kan nyina no edom atwa ne ho ahia ene ye gye ne so na de ya me yade se Nana Dormaahene ne mpanimfo a omune ne wahemfie no omuntimi nkasa ana ohimpa promu a ohinkese te se Nana Dormaahene wotena adwab na ensasisi wo a wohwie no ebinsi wo ya bakose muda ayasa Nana Dormaahene
wogu aduane busua ni mu ase nana wogu nana afari sikafo akonwa na wote so no wogu nanim ase ebi si daw nana amma me wira ho esanse me ameka se me aduane ni me no kasa kura mani atete se eba ne sei sanka ya mo a meye na se a wotre dwem emma saa de ekoso na de ha me kura nse empanimfo bia omo tachire omo ntimi nkasa ena na Dormaahene kase se kasa nso a otia mi hin eno nso o kasa ne saa na maiwa bi nkitenkete ende ye boje so ye adiwie nen ena eba na de ha kase ne se na Dormaahene woye ohia woye Dormaahene osayo otemwafo me katemwafo a kwasi broni friend judge nda wanu onsem bia na wo kan saa dana na wo kasa ese o ma pani bia betra aban bi bakonwa so a onim ahemfo ni bi na o ma panifo bi so bakonwa so a won de odomu nyina eye ne de na afedie aduru amanyosem monhwe bibi yo na mode entitimu ena ebo ma Ghanaian na Dormaahene woye judge a wo hwe eme yebua asem ewo court woye obi nso a woye Dormaahene etina na Dormaahene woti hwai wasase ya Dormaahene asase no eye de nya Asante ni biteso esremuni biteso sabi ayugani biteso emfantefo te ho eninti ayede nya entawantawa anase asase ho apria manso bi ebeba asase no ho na se ebi ko base Asanteni bi ene sabi ayugani anase infantini anasremuni na nya asem no wo nkromu ensase ni bi so a omote so ye efuo na ebedru Ahenfie a eyade nya Ohene wudi asem ne ko ba ni se ukobua asem no ne ko bo Asanteni a edie ne nipa befa kan ho ye beka se de wayi wanim se uta Asantefo enso ebia na Asanteni ni difo nanso wanu asem a wo kanti ebema enipa akase na Dormaahene no ompa Asantefo asem eniti ni wabu atankia no nanso ebia na ya tentre ni na ebuye na mmom no wamu aten ya wanu asem a wo kan ni nansen ni ti no enipa ebesori etiawo ebio na Dormaahene wosa ye judge a wo yo temwafo enti ekobase Asanteni bi asem ende sabe sefini ana bunu ni bi asem beto wanim na akobua na Asanteni ni kodifo a eno nso se ne nipa beka fa ho bi beka ndi se Dormaahene ompa Asantefo asem pobu atankia nanso ebia na tenten ni ene wabuo eniti ni tufo na Dormaahene sa sansem no weye ya Asanteni ena yempa Asantefo yenyese no na twem esanse wukura na woti ho no se ye ka abokosem a onye buruni na ye ka bura ekebo eni tachiwan beba atiefo na maba beto amuso beba mo twem sisi a atiefo beba mo akwa bedi na Dormaahene asem wa meken enya se manisan ne mom me yeduanani ba na yakra ehime se duanani na Dormaakuro no eye me kuro nti ana brebia ya na mani apre eho nana mesre se sa ensemsem ni nyina wo betwa so emfa wo nyi amanyosem mu tena sa obrempon Ohene na amanyofo yi obi betra konwa so a wacha evie nwotwe na okọ enso wakonwa a wote so no wote so akosi se ubewu enti nana hwe bibi yie na entoto wakonwa se eba ne se yi a wogu wakonwa na animu ase ama ebia asai ebia na abusua mesre na nan maduanafo eya asumi ya Hene Kumawo Hene Akwamu Hene Agogo Hene
Asante Achimbo Mpatahene, and then another one, ya ahemfo a moye aduanafo. Sabo nyina mo nkambomwe. Na wotu ana monko doma, na monko tu na Dormaahene fo. Na onya dia oye no. Na nea oye no edi musuo na ebo Ghana mu. Edi mpapamu na eba Ghana mu. Sabre ye ni bia bai. Opani bia na Omahene bia epempuntuo ewo ni mem. Nenye ntokwa. Ene nsem so a wo kan no so no. Edi animguase na ebrewo. Edi nchichemu na eba. Eduana eye eduana. Mitiwe mi eduana ni. Bisa mi firi kumawu. Asuminya mi firi hobi. Bisa mi firi doma. Eti asam ka doma. Eti se di aka mi an wo kumawu. Sanso na eke kumawu a eti se di aka doma. Adenti. Ena saa die we nyina ye to atwene. Me kira se na Dormaahene. Si ye hwa bokose mu a. Wo nya bununi. Wa bokose mu no. E kira se wo nya bunu ne mbom okotena eburu mem. Ene kasa no abefra amasese wo kasa asesa. Wa bokose mu amukan ena amna basa. Ne mbom si ye ka eburu dia enka eni techiwan. Me kira mu ade bi. Techiman efri tete ebesi neno. Techiman eyo manya. Womo ene di kai ebetena akamem. Na mehwe se ebrepamu no na Dormaahene bi a mensa eka wo mudin ede beto edwa ama obia ehu se ayampa se eboro de eka ni techiwan eboro alf epoye ehwa ene brofo na omo amowa atoye da biti se brekum Dormaahene kro eni sunwan no enka mo nya brofo le kasa no ene adidi abamu eti na Dormaahene wo yo wo se wo ye kese sene ohini bia wo bunumem enso entisa wo nya kese ansene atebubuhene wo nya kese ensene enkransa hene wo nya kese ensene boyem hene wo nya kese ensene sampa hene wo nya kese ensene techiman hene wo nya kese ensene tuobodom hene wo nya kese ensene ahemfo mo efa bro east ni nyina sanso na bro west onye kese ensene wo mu enso ya na peso yo ho se ebunu mamu nyina no ona aye wo hene eniti o peso ka ahemfo no hye wase na nan mo ahemfo mo bunu mamu mo ma mo ani na ho ne bedroom rebi no mo hwe yi a mo bokosem ebesesa na enso nya saa na tie wo ade chipreko obi ani ni cross ni enhwe se oman no ne nkekiriye ebetumpon na edi na Dormaahene ensem a wo kan aki a ebetrum rebi no ede enkikemu ene beba Ghana mu ni ametiwe ebia na meyire ya buruni ebede wo hu ebi nso a wote wo yire eya santini ebede obi ahu enya sante ne bronko asem na meka ye mu bebre ohonom a ebi yire fria igbe ebi firi enkran ebi firi wasa eni nkura keka ho amwa hodo eka ho no na se okodomba mamu a kura ye fra osen krankwanta misire meka na nanmo mu firi aigbe mamu no omo do so kura sene abrofo omo se meboa na Dormaahene momda na mo meka ne se mo dim pepa mu se ba ebedrum bibi no ede eni besie adeshimama bomianka mu se ye nyina firi Ghana baako entitiye bia ni enuti ne yampanimfo esai no bi se ye oman no hu hiaye na Ghana oman na aye yenyaye dia mumye nyina nsom ne mfa okroye ne yamfa entikyire oman na baakofo owiadu aduregu de tikro so empa agina mumye nyina ka yehumum na yenhwe se oman Ghana ni mpuntuo ebekoso ne se de twam ne se obi ayare anase medihie bi yare na yedni dru Dormaahene ahenkru na yedne koto hospital ehoye Ghana sanso ne do bi free Dormaahene anase enkramem no dru kumase yedne koto konfo anokia ye nyina ye Ghana fo sei ane pese akikire oman no ne papemu ananan mo ahemfo mo ahyase yede ba no emboa oman no motwem ohunfiri amanyosem na ye nyina se oman baako na oman Ghana eba beto nanan mo ahemfo
na mo brɛ mo ho ase ɛma amanyɔfoɔ bi a ɛna ɔmodi mo ahenni no ɛbɛtwitwiri fam. Aha ɛnam di dwumadie ɛbɛsi. Metia me director baako a yɛfrɛ ne sɛ Nana odi sika papa bi. Afei ɔkɔgye ama akɔfifiri mpɔmpa so a Asante Mahene a wɔwɔ Hamburg. Bretu bɛkyirikahyire Nana ba so a awia mekyia wo. Ebia me di dwumadie brɛ mo me tinte Nana agye ni Boateng. Ɔdoma nko akyerɛ ma otwa mo Ahene Kwabena so Boateng kumawu ado Ahene ba ne me. Ka akyerɛ ni mo akya oyi akwa ba ne me. Da kumawu kodua kɛntɛn ɛnana ne me. Adehyema ma Nana Dormaahene wɔse ɔmo kɔtena kwam bɛka yɛ no nkurɔfoɔ agye ho akyinyi bɛsa amatoa so bɛda mo ase. Afei sefiri na ekwe no opɛ enyi a na sɛ wopa asɛbisa bi ɛwɔ yɛ ho a ɛna mede yɛde telephone number no ato adeɛ no ase no. Bɔbɔdeɛ no frɛ na deɛ wopɛ sɛ wobisa biara no ɛbɛkyerɛ mu. Afei wohwehwɛ enyi a wobɛnya wɔ YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ne nyinaa wokɔ hɔ a Hamburg Ahenfie wobɛnya yɛ. Bima mo woni tie Adehyema mba.